Odeneho Shie Baffour II otoso mienu na Odeneho nso ana de nsem kakra de atudwa se come here say and the teenage pregnancy na 1 minute bia no am na yitina ne se nkwada wonu mu hridwam wonu mu hridwam eti Odeneho ana de se futu ekode man nkwada ne titiri pa se hwe oba mantem wonu mu a nkwada de finfam edan te se bia wo mafunu no anwumre obi se bia wo twamu abenhu ase bo se ne tofia bi te sa patu pre na sekati bi ni ade bi a etuetu omo pa obenya ho a bi akwada be mfie dunan dunum na chase ne ba hye na chi tuba Facebook page no so na yi ba akona ba otim se nkwada no ne ba wone ne maame nyina ne papa nyina yepe enkwara mfimfam omo bu se ya eno mo anya nyanka mienu bi ene etuetu omo bo anka first ni se pa na nka mi ka se mo akura se no ka kwada onufu ne bubo se ya na maame hu ananko de taye di twi ade ye no de moamon kakra no wokrokro no sede be ya onufu ne meye den ensu ne nkwada be hu omo ene ye penufu no be hwa kwada keto nufu gunanim ene ba egutrogo so ene him se ya se de che eba no se be de no obi nkwache na wonwewo na nanso nya duru krom wono mu a ene mpriwanyi nsan wo manyi mu a nkwada dunan ayimfinhye dunan edunum na ese nananum sa ya mamra ne amane na omo de apepa sa afin no ese se krom wono akwada bi nru ni mpani fie so no yesa de no a eye fin eti nana de futu akode ma sa nkwada no enye nkwada no nko abi so akode ma mpanifo ne mamu a ese se akwada no benyem enye ono ane ewe ne ho ma onye me eden abema na ewe akwada no ma ne nyem ye eti nana basere pa se ni titiri pa ne mabawa no obi ahwe ne nsu ye anya sa pa de dan koma bi no bo nse safo no tumi ahwe akwada ne ya wensi wakobubo ko be se bad campaign bi na o ma bede ne akonfo ebi nso ne nam kromu a efinko atoroka na ento aso ni bi eni mesre mabawa na omo mu nse obia man na ninkunko adesua mu na obia nsua na de na daachi no watumi abeye panimpa ni se bi a obeku school abeye aban krachi panin bi na fi etua uka odi bi atom emu bi o store adi eno beye chense obeka se bi a wo nkonne okofa mprewanyi nsen be ma ya nware wa o ware ukrampa mu nyina ase bi ono oni bi nso oni bi na fi de wa be mobo akola na wodi na ba asasi so no na se akola na be street child ube wie no ebe wie akoye armed robbery because wanfa patapa onidi to we wie na wakopetu bi na odi sisi amanfo eji won sika ti mesre se adan a ya bisi amaye no ne mfa so a ebenya ne se nkola no be ku school prowanyin sendie meka se mbema ene meka se bia 96% because every day in and day out we hear see ya mamre dey ya see obi anyim ena ye na mamre obi akofa mprewanyin se ena ye ya mamre kanino nka ye pamu mo free kronu mu ye twa mu asu but ne de okofa mprewanyin se na ya be ya mamre se ye na nanom so anye ne sa chiribrani bragro no nyina ne ye di atunche na ye di fufuro aba se mikase mehwe pa mprewanyin se ya wokrumade a ene 98% mo krampo mema 2% pena ebese omukusku nkae no nyina be 14 years na ye ware no 12 years krampo na okwa aware ase 12 years kra na kwada kete a enkonyu kra jene setela yesi wonkwa awade ne nyina no nana se na ne nyehu na aba ne se no wo mantam wo na fe wo ankasa no watena nkonya no mususu se mode no ma bi guna akwa de mra bi ba ebeboa ama sampre onyi sen no eso atimi ahwae abafom kakra na afutua medi bema sam mema na omodi sa nyambra se no eni se yebehye mra se bi yewo district mu yedie yewo yempanimfo ewo ho ti betumi aye bylaws bi ama DC ni mpanimfo asinsan yase se yechiw wosa kwan bi su se bi apanimu akofa akola ketu ama ne school ase ya ka ye bebo ka district no bebo eni se bi bebia ide ubedru na akola no nso bebia obehwe na dru se obeware no onware no eni ebe ma wahwe na ebe mu wahwe no a kopem sa kwada no no su benyina bisofo na chese ne de prewanyin sen eni sam na bebre eni yatimi edi muntoa na wei Brodi hene Odeneho Shie Baffour ya otoso mienu